Nia metimi aka say me da Asantema ase. Me da opem so ase. Nana wadaroma mamini kemisa wo ye ne wo Asantema ntem ha Ghana fo bebre no yate din Seikwahene edika akora na Seikwahene fa hini ebehu no. Okay, Seikwahene obehu no what time mansin mu eka time district ho ne kaya na chese bia ye mfinhyam pimienu ne nwotwe abato no esi gina ye wo mu no sa pepepepe ye time a Rollins num di ka wo ho na akofo no to aso yesi a block wo mu no Seikwahene na okwu ana mekai wadaroma ene na manyaba kwasem kakra efa Seikwahene no ho. Okay, Seikwahene eye kura ye chichire ya che kakra na de di nkan no ya sepa no se de wunimu no ye free Côte d'Ivoire mwem kurubia fro da pegoji ni ebe settle wo Sampa kakra nti from Sampa no ni eba Kumase because Seikwahene akonwa no ye oyuko akonwa nti se de mo amunim se Otumfuo'S so ye oyuko PC nti yenuan ana yiwuraro no nti emi atwa mu ba Kumase ya nti ebe settle ewo amakom kakra nti enu achi ye hwe no ne yabiri watie bi no na esanse ba bi firi baaye no na esre so ho nema bi wo ho a wo ba ha no no ne yenya nti ye na no esre kwai ko sire Otumfuo kwai so pese osan ko esre so na jese Otumfuo etu bofo di nani ne fa offenso sa kusi techman sana ye kusi sokko grubi o ya from Kwankwaja ho nyina ye Seikwahene na wo nim tete ho no ye ko nyina no ne bi wo kwam enti ema nipa no bi ekeka mu saa kopem se ye ko settle history no e wa bedi sem twaso ntienti akakra akrama ye ko settle present day Seikwahene edin Seikwahene no ede na munyaaye. Okay, edin no na enye Seikwahene dae so na mum yakotena akura bi ase fofo ye frɛ ho tanukrum ana tom ange na ho no na obofo baako tetewa abofo a omututuo no eko wirem sa abre no ne pesi nti ne nsu ya ye no mokora no ne yenya bi na jese bofo no abomofo no kopie nsuo no so nti pebre no na nsuo no etene tu osan kwa no akobo na na amane se na na se yete ya yenya nsuo ennom no nsuo wo bipo bi mu wo ahanom a etene Seikwahene na mutena munya nsuo a mo bre no no na nsuo bi nso tene wo bipo mu a sa na no yense sa na tie dia ene na se yitu free to mange ho no eba sa kuro no ena chose de betena nsuo na no enti ema di no nsuo no da ha Seikwahene ene ma Seikwahene ye dai eba kuro wadaroma enti empempe ameni wudi nkomoyi nsuo ne da so wo ho ana nsuo no da so wo ho sisi ya mekura madwa begu ano onese wo da no pe emupo na ne pie mu no nyina ewo ho ne mo da so esa de ye nneoma aja ne wo nim se nsutene ye de amanfo apolu tu no basa nka nsuo kura no ye sa de ma wa kroje sabre de pesi kura na enwe nti nsuo na me nya edin Seikwahene nim se de wo kan kane asem no ya ne koba ne se ya nsuo bi sambo se na konfo bi afa obi na bi a okom no ene ade a we sa bi neti ana. Okay, de ya ne se enam ewo mu bia no se koto adwene o yenimu nam esuma sem wo mu nti amuni nam. Okay, se no na Agyei so no eno na Agyei e de atena se nti usan ko
ehwe eyi mu namowia enya de a ebeboa ena ebia enam na ewo nsuo no mu no nti na ma nsuo no enwe so nti ukɔhwe nsuo no na ewia na fetu a tu betena ho no na ewahene se mufa nsuo no ene emu enam na ewo mu no se mo ho emmoa sa pepepe nti okotokura na mo kura yenwe na emu bia anten wa okom no se ne komfuo ni oh dabi but afeso a ye shefa ene ya na ye kɔ hɔ ekoye amamre kakra ede monsuo wadaroma we ububua na de tunsani ani a efiri bra mo ye a mo kɔtena a ɛhɔ ye hu se nsuo no ɛho ayɛde ama mo nse se ebinum enwunu egu kwa a ɛsɛ kɔye a mo kɔtena we emfie bɛ sɛ na ɛkɔyi okay sabre ya me kendia ekobe 16th century ache enye nasa 16th century mu ho no eba 17th mu ho no no ene ekọ tenasa area ho na se ne tintini nti a wo ne se Sekwah Manhyia konwa no esom sikadwa esom sikadwa yewura no prakope cho eye bono amensirim ana se bono wo bono ankasa ena ye wo different dialects so wo kasa ye kan wo but wo mo atwa ehu ahia ne nyina eka bono kasa benu mu no okay but ye no ye wo ye kasa ye ka ti ubehu se me ne udi nkomo nyina me ka twi pa na akire so no nti nti ye ne efi krom ho no de ubehu se wo ka bono kasa no na bia wa betena either brekuma na sunya na tachimai ene ma wo ka ebono kasa hu se beni binene mu na mo de mo ka twi kuriji apart from ye dialect na de wo ka twi ana asante twi ene ye wadaroma akonwa yi to ye mfie be se ni okay eto 2013 na te se mfie sha be se duni wonim akonwa to a Appiah ne ho nsensem bebre no raja se besa afinie ena manso no ne mituma ka se ekọ awie ya ne sa na before then no ne de ohene ayeden eso but afi na ebre bamu a ese yebiso akire Otumfuo ye betimi akasi sudia se amamre ne amanne e wosa mo ye ne fie me kire Sekwah no de modika ye awie na amamre bia e fata se ye di ohene si akonwa so de ya ne nyina awie nti ha ye ne otisisi e atena nkonwa ne nyina e wo ha omanhema so e wo ha ena kuro no so mrante ne mmaba ne ahemafo nyina e wo ha sa brohwe canopy e wo ha ya Sekwah fo nkwa ya ka se de ka dukura na eba e ke bi kura anya bia bi ntra bet na se ebi no mo bana ebi soso ye de beriye na wadama ubetimi abona na din amaye oh nana din nana Debrah Agyei otosumie no nana Debrah Agyei otosumie no okay ye be sorry so ye be kwe wadaroma fidie ko akire pa ede na obeka ede a kire Sekwah ma omo wa kwantuo mu me kire ama no ne oman mu ne ade a omo men Sekwah ho no mu ede na obeka de a kire okay de empese me ka kire omo ne se hia nkamomu odo kroye na se de wo mu ni mo no se akonwa no yisi no wo ho ne ye bibia awie ne ama Otumfuo hanom amisoya ankire na jesa amane no enwie peyo nti nyame ya adoma ene dua yi na nabisoya akire no so akire ne wie a na wo mo hene prakope ene nana Debrah Agyei achese wona ehwe Sekwah man so panyime das oso me das pi ba chawdi nana okra bakwa
Mesre Otumfuo'S tan kesiye kantan kesiye say me nana kaka nana Agyei nana Debrah Agyei all bikan nana kwesi bekwen nimi nua jiba nkwana sompa wade soma santiman na me Debrah Agyei a me tosum yenu me beto aso Mishaya na mi yare. So Otumfuo'S family anopo. Awio. Anumero. Anadio. Na mi dama chichire na me ka Otumfuo'S tank kesi. Abusanfo na afredi abosomfo yipoma mu ama yewra ne sekwa abusua na asade hye abusua de ne bae no waso afre mu swai awie se de mu na yaso an soro a yegu ni senti mprempre de se ukọ sekwa anasa wo ye sekwa ni de hye ana ukohia sekwa manhina na se de wo se ba otim ne se wo hia nana Agyei Debrah a wotoso emienu mprempren wona kyese wo ye sekwa manhene a wo bedi ne dwuma e de ama sekwa man no Yedikai aseda ani edifri nyankopo ho na nanom samafo sekwa ya na kaka ya na kaleme na Debrah edi besi juma nkwa na so ama no besi mi so na nanom nyinala samafo ani edi dana na ase nia wa ya amaye no
anya subini yenim sa ha ya bai se masu bi bakwa ofia na nadi na nim onyam ebeta so nyina abekọ na ye ga yenim se ye nchini asante obi a won pen kabo mu no na sa nipa no wa ka wa ma meka nipa ho ananka ye obi biara kabo mu na di asumdwe ba fie na sa asumdwe ba fie a na di koso development eba eti so pen kabo mu a na sa bi on pen koso nso a na je sa on pen se won ma na wudi so no ebenya asumdwe eti ya de ya bia ya pro no correct say na yenya ma hampo kra no yati education found ya hwe kwan pa so a ebe so asambra no sa futuo no sika ebe komu na yati media hwe omo ni bie no na de papa no to ho ono de di kai ya bi education found ene ma na ma hemfo omo hye na se omo susu hu say bibi o friend education found oya no so na ampa bi beduru se kwa na nya de sa me personal ebe ko from da ebe kosoro na kosoro pa ya no correct empuntu duma sesi ano kasai ye their backgrounds or tramodern one one MPB na start here na the next election one winning into amwaja to ho this year ya ba for there ye homecoming ye nya sika betimi aso am no kasa sesi adwuma ya for ho mo ye aro so eka ho bi be man puntu akokro no mu ye wie ho no mu a your next agenda say ye ba be street roads sabi enya ne ba nyina na ye be dan aban na wa say ye so ye hu say ye Ghana fo ye hu ne ye manfo pe ne so ye timi ye mo enti ye adwen say after their backgrounds no ye move across street roads ye be starting se am no ka say na nanom ye ka se yi ska kakra ayedi babe mounti what is the name yedi babe mounti CCTV cameras ebema crime rate akofom that was sekwa anu ni yesi anu so sese ni ametimi aka say me da santema ase me da opem so ase me dananase nia wasa yedi ma se kwa man eno no yedi amaye no na yenso yenya na chiri dida yedi na chi sa yedanase nya bi nhira no na nanum nsamafo nhira no se kwa abusuma kwani asa nyina nhira no kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nimu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anum akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo yesofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame